Yɛda mo nyina so sɛda ya mo ka ye ho briche kese boy yi de medical ahye mo bo sɛda yɛtena sɛ yɛafade no tuntum ebebem esanse awia kese na sɛ bi abo asanteman enne yɛatena sɛ yɛbaba besua de yɛbesua ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ briche kese bo asanteman a ɛde na sɛ wɔ asanteni anaasɛ wɔ asantemamu a de wɔ sɛ woyɛ amane kwan so wafade wɔ sɛ sen na wɔ sɛ wo fa wo ho akonya wɔ hɔ so obetimi akɔfi kɛsie ma akɔkye mpanyi ama aya de hyebusua no yakɔ ene hyeden edwa e wa santememu nyinara eye sɛbie son sɛbie nyado eye na ahema edea enhyehye no sɛ na si etie de wɔ sɛ me no mienu hunu na so yebedi so kɔpem sɛ sɛbi na wɔtwede de ne bedru so na sɛbi o chiame be hyeda yede ebedi abrewati ane doti yie no no ahya na kwantu tenten ase ne de yede ni nyina ba ba kyerɛ wana setena se ne sua ne nyina na ye wo honom sɛ yesom asantema ye ho sɛ yesom Ghana ne yesom nananum ne yemma ya mamre ne amane ye mpɛ be yire ntino eno ntina me no mienu ya tena se esan sɛ kane na esi ye no wan hu no sɛ de esi kɔye eno ntina ne ya tena se a yede ho nsɛm so de ebremo na ansa na yebema ene na natabie champon ene na tena se yeba besua de obɛkyerɛ de sese yehunu ne de sese yeye ansa na no momye nkɔhwɛ bra na sɛ bikɔ bɛ refi asante kɔtɔkwan no otumfo sɛ tutu so mbienu ebra wɔde to asantema ye ne mo briche kɛse boye a wɔkɔkye a abusua jasefo ɛna afenso na ahematikum so ne nkɔnsɔ no momye nkɔhwɛ mra ne ma ɛyɛ wɔ hene atena se ne yɛfa adusua wɔ hɔ no nso ɛmfamram ka sɛ medin no ɛyɛ Maame Fauzia Ohene wede mama yenyina ho yakɔ da sebru ohene wada ma na no jwada na owo fikɛsim no kwasam na me ho ne moyo na me ho ya opem so kan bia na me ho bi ne yewra kan bia so na so tie ne yewra kasa enyo ne beba mu ma asanteman ni adehye ane Ghana man ane ewiase ate yewra kasa ase enye ye no bi ne akira ase de na emom no bibi wo ho a yi ho adede ne yaka amani pe bi ho enkira ase no firi yewra na chiame na panima no ho ana etranse akira ase na breko enyina no adesua empa owiase mu danti osua de ne yete ase ne edura bia na de wasua wahunu no na de bi so ma nkirima ane akandefo a wo munim no so asua bi anu ntinende abefuzua ene mu abehia wo ha obusam sasem tina mi wura wo ho wakan na me ho bi yeda sepa na ohene me yɛnhyɛ sɛ britie kɛse sei ɛbɔ asanteman a ɛda sɛbi chiame bɛfrɛ na asanteman putupuru mu ɔde bɛto anim de sɛ deɛ na no dwada yehu ye efiri sabre no kɔkɔpam sɛ yebedi na wɔtweda na afei nso ohene bɛhyɛ da yɛde bɛyɛ dɔte yie na nkasa no ɛyɛ ana sɛn na yɛ ana ɛhyehyɛ ne sitie Fauzia me dase
Asanteme mu die opemso nko ane eda no esanse edin a ede otumfo no die ko wiase ba bia wonya bi ka onyankopon a efe no otumfo onyankopon asa na anya asante hene so onyankopon ti onyankopon no de obeka no abodin bia no a wode modu bia mu ayeye otumfo so ye doctor so ye hwan bibia kademu yese ebia ne nsam na ne se opemso na abeka na mo otumfo no otumi adi nyina ye sabi mpraduasa nyankopon boss to boss asase de obetimi aye bia waye de opemso ntimi mbo ade nipa na mo de wo na santeme ma obese de obeka bia no ye de so na ni tie bu nyina ne se mama famra fom na ye nsua de ani hu eye se wo ye akanni se wo ye potoni se wo se ye hwan obusuani ana se obi tofom a amamre kwan so no penifo si esi awa eda ebebo so no eda etoso miensa mo krom ho na bontene ene ye de tonkra afrafre edom bebi obia wo ni sistre so se ampa edi hyewe wato anye mo achiche ne banche nyina na maba mo krom no ade acha no pa ekwa anwumre na adwoso ne nansa so ne yaba nya bamba abusuafo hyeden ene yako asanteme musanete na mo were edupon kase na tutuo nufu kase a amansan ne asanteman enomano ama ye hunu nyansa mu nyansa ne de nyame de achaye na tutu sanse untimi nkwati asanteman enkwati santehema awa abra opebibia sabeka ayebe na tebia champon medini eno de emrepem beba me kra da do ne de wo me no sanse BBC a na mentias ya me maame ene maberewa na me kubusa wo mu yen kase kubusa obusa panyana nsa wo fawo se kubusa aberewa ti sa santeman aberewa ekwa ekura ohina sisi dua se okwa ekura sompa ene nkabomu ane odo a ode ma ne man ode besoma santeman no ene ehwe ho agam no ne tie mu nyina nkosi ni se se santihini santini bia wo asanteme mo na se wo amano ne wo ba bia no ense se wo de nkapo asomade eye watch bowonsa ama ye hunu se wo ye akanni wo ye santini pio ana edidi ya nananu ni nti se obi a hya asomde ana wo ye na se umfra ntoma bia kra no a akama mu no wo maame ana obi bi kra wu a dukutuntum ama ye hunu se bibiato nti ye nyina no ne Ghana man ne asanteman yen kamom ne yemfa ni die ema na ahema eye yadom a otoso miensa yemfa ni nyina ama no na yemfa ni die ema kotoko hene ene abusua no na abusua ewo asantememu akanmemu a wo hye asanteman ase de sese wo de asomade oyo oba a won hye asomade be ma won hye kawa umfa bia ntu komu koko bia ye gold bia na yemfa bi tuntum nko a na mu se ofi se wo bibri bi na de tu komu de ahye won sai bibidi a o kai ura nti na ya fade ni bibi tuntum no ti sabre ana wo a wo so ye de hye wo ye di kuro ufri baabi sabre na otimi ko kotokofie awa abra ni na wotwe da amfa nhye maaye no utimi kokko kye abusua na abusua hunu se wo ni pasumasi uni sana BBC wo ifia eye abusua wo krom ho no ebeye sana se de ohema akwa akura ide ye ne e wa santememu de ye fie ni ha ti adwadifo
mo amoton force mo ye bibia mo hanum bia ese obia timi ko saa brei okay na je say na sa amane mu no edwa bia wa santemam susu nyinara eye sebe eye na asante hema sabe ese mo kochia ansa na wotwe da no mo da mo ho di mo kochia sabe ya ebusua no esi awowa enna ma ebusua ne homo ansa na ye di na wotwe da no a eno susu mo bada mo ho di na ye de ebra ye de abrewa betumpem ye de ne bekọ akura ye de me bibia no ye no mu besere ye nim edakoro yesa opem so na nkasa se be san so bi nim ohene tiri mu asem pepepe na de betu dwa wi a ama nyina adi akire tie de yewura nyankopon esi na mo de na maye wa asantememu tumfo wonna sabre ye da no ja yo waka ana bem ja na papa we feel say ajuada sabi ohene frɛ putupuru nhye mu a asantema nyina ne asantema asomfo nyina sabi yakofi kase mu no ne yedi kan atete ne won frɛmom ebi abehu se na omode ato tete fidie so no ese asem na si na wa wo ye be ma no koka edi enti ena sabi so sabi enyato amane ye kwan so no jese ewo musa dodo mamu amra bata ho aba obi asode e wo ye de wo pede nanso so no edu asem kase so no na wo bi asuro se obesechere na waka eyedi ntra mami fozia nipa no akan wi emumu so dae na odene nsa akirekire mu a wabo amane ohema akoye kora na opemso emfa na no nto so ye nyina nya amamre se ebuo ena ye ni dia nka asanteman obi o wa asanteman mu bia radio stations wado do nyina ne se nko bia kra kan ho ase te sade e koso no sade e koso ne koso enye ya omo de babo nten no ye sade won mo wa asante no mo ya asante sem ne radio stations ni ade ne nyina no na kamya ye se wate de nenso so no sabi so sabi nyado wate kwa ohene my friend chiame ma ho kwan na se chiame mo ya mane ne de amane kwan so no unni hu tumi so koka epre no ho de nsam a yensoma no so obeka eya na de na nananom na so twen eye de ene krono apeja atre ekononim ede framan dodo no na bekan na ya na asante e wo bebu ayebu ya na nipa no bi ono mo ntiase no mo fan watra ese asante enkai asante enkai no asante enkai se sabe mpreduasa we oya don kwa na se onye de hye se na ye enkai unya beduru fie na abeka ho na ye pedom no nti ne ajo oka ho bi obeda ne fie ne breko enti sante hina abakosem mu ne niam bia oyi bia bebi okwakofa nipa dodo bia ba bia no ono mbesom asante man oba no obeda ne fie ni obeka abusua no nti ye nkai wunchi ba bia wo fure ni bibia oba ye sante ni prekope anu bi ana aba nipa bi mu ya na die ye be ya koduru ba bi na asante beka ho asem no bi beji na kire de asante beka na nyi amamre no yebu nananom ne yeti nananom empanyini nsem asenti no penfo se aboa na no ewa na odidi a onidi ntwa asuo on aba radio stations ni TV stations bebe social media hu pi na enam se sante hene ya awa abadaye ewo Ghana mem ha Ghana mani nyina ya ne ma na de hye nti ofumu a na odi ache o mi na no nkasa no nkyere se watietia ne ma enye so okay se panyini due mate mante na nka
ebra magana fo nyina ahyeden ene na wotwe ana brichire bowo oboase adanse ekoboase na opem so nya nso ba ye de beto nanim no ye ma ne hu o kan ho asem o ma asanteman o ma Ghana man yako na ne kuro ne bibia wa ye ho adwuma enso de de tu dwa nyina no nnam se wate o nanso ye mo na amane no o kan ho asem anya yi ti se na hema kwekore wate amamra kwan so anana ma odi kuro de gya wo mu no mo wo na hema ho no ne gya hye na busuan a yeso mebo na amane no ye nkan kire no wona ne dia wontimi nkoka nti na ohia ne mpanimfo nomdi kan se wone wo mu nyina ehia ye no de to won enti muma ye nsua ne papa bi mfiri mu wo ye ba akopɛ busua na de ko abusua mu a na akire wo mu abusua ne bɛte ase so obi ayi ne se no wonte ase nkuma eba no ebesua ama daache aka ho ti saa bre ne se ye nhunu ya yesere Ghana man yesere asante man ewiase ba bia asante kosh durubia no ye nsua okay ne mfanya adwuma yo na papa nka kane no biche kesesesi na obi pentem pre no ho na ode nsem ne beto abonten a kane no na de na ye de ye no kana ne de no ene ne no ana meka se opem so aba ama bibia asesa ye ko ho no mo na ga kane ne de nka ye fa utinchew anu de ye mojasem ye mie ya no kra na ebusa ebehu ba bi free ba ya ne aka ho asem nti si ye komu a bibia betimi atim amankunumdi aba moja nhwe mu emma sabro mu hwe moja bu ye nyina ne opem so ba ya no asesem ama ehunu se ampa ono so ama aniema apagya ama ahini ayefe ama sebi mpreduasa abusua panyini kura no esifie ne yekopa enipa ekoho no obi epe nti opem so ne bi oyi bia no oye de beda kwan mama ya nin kirimai ya hunani so okay me ya so sanema nti eno de se me ka wo kana se de hunu nipa bi no ni nema bia but opem so ama sanema nyina ba fom saa asem no ke be free ba bia aba ne akan krisi ye wate se ye de bia koye mfato ho abi saa opem so abu ne aguso na waka ho asem de ye ka ho asem ne ye koka akire badwa enye okay na enhyehyei tede na no ye hu ye no se jasefo ne abusua ebese wo hene na se bichamen so ebese asanteman ema he nam so me a se bi ebutu enkonya ya hyeda se bi wo hene ya hyeda ye de bedi abrewatia ne na wo tweda no eye ade ya won se wo ye asanteni anasa se bi wo kumase na ya kanne sabra na wotweda de na nso ye no wo akwanya so betimi akwa ahemfia akwakochia na ahema mo eye kokofu ma ahema wone ni nua na ya mo abrayi ene asante mampon hema ne ahema no munyina mame fozia na kwa so ana no isanse asem sifia ye wa abusuafo a etifie eyipa so on ye kwache obuma mo hyeden ne mo yako wa akama mu ni asantema mu nyina no ai wo kumase yankasa no obia emfa wo sa de hia konya do fia na sa konya na ofie wo hye ohene bi ase mo boaboa mo ho sabre no makwa akochia ame ehu okwawo yiwo somode nkapo gugu nsa nyina waye wafa tuntum wo de atale be behye bia de oyo ba aboduku wo ye be ma wo de efam kra na abehya shampa bo tuntum na hye esu tuntum akoba Ghana asem ebata ho ene eye Ghana asem yankopon boy na ade kye boy a eye asantema asan na watweda ene eye Ghana na watweda asa events asrafo ne
empanyufo yo mgo hye omunko nhye wi eno na meka ho asem eno ye na hotwe na tena so okay hinti eye ene asanteman aka bom akoye ahyensodo e beda ho no a emprechi mrechi ya na pesa wode potokasa befrem dube ya mbese meka bom jo na de ka potokasa no a ebetimi aka mra kodrube enti ya ze emfie no emre ne mra no anya de se Ghana man asanteman ewiase sanna mienu ye befri hoda emfiri ho nti ye obibi ka na obi tworo se de nchirima behu se ye de yensa no aya ahyenso de ato momuso behu yo na me ba cho bridge ekese bose ya nananom ente nyame adoma ekwa kwese de enim ya ya kwese de amane ekwanso no nananom ye omo ye den akoside de nyama kwese de we akoside tuntum kwese tuntum tase na tuntum ne ebifra tuntum ne befra bibia bibiri ye mfa fita nko ye mfa sika nko ene ye de kosom asanteman na wo hene eya paye asra nananom aka bibia kire asanteman ehum se sei na ya wada kita hudie se ya woka ya wade ma asanteman nyina na wo sanse se wodi akosida enko base asanteman nya ne beba dodo nyina beba kora no a ewom ade nyom nyina beba ebia kumase ana beba eba kumase etoto ne ma ansa na asanteman aba enti de etoto bia ne de wohene eka bia no eya ahyenso de ema ye nchirima de yebehu ne de asantehene beka akyame beka ma yehu ne tirimopo ana yedi so asa de besi nnura no eno wohene eka kye sa da na de kire ye ne ene ti sa na ti santehene kyame enka asem nkonachi so wakonachi a na wo a one wonam na wo ka bibi kire wo na wuso bibi afro no no de no wada wo ho dua broni no amfa hwehwemu ama da yeso obeso no de obeka na ebia na wo mu beka asem foforo enam so ye ni penti no no ahwe ni mienu na BBC na ebia ohene ka asem no a ebinim se wakane se nanso de wakane ne no nsesa eno na ye adwuma se de ete se kane no se de na ete kane no sa na ne nso so ete enti se ye ne tenase a da wa ye ka kaifo wakaye de esi eno ana no aka ho asema kire ye ne enti wata ba enne se efi na no dwade kwai efi na no dwade be ama hema ne abem aya ahema nom de na hema fia no mo be wa hemfia no mo be wa kopem se na wotwede die no ebeso ene sebi wo hene hyeda ye de ebe ye doti ye na ahema de bi o mo be kwa kwakochia anomba kwakotena se ma edoma ba be chia wo mo titiro kokofu asante mampon ani ahema no bia ka menka ne nyina yesua de a yejabi na akire no nipa bi pebufuru bi asua ne ye de no so asa aka ho njo yenka ne omumum na eti eyi paso okay omunne adehye a mufiri kotokofie eti kumso ne nkonson na omutinase okay onwa amarepemu no mbeso na ahema etuo mu no omu nyina atwa hohia anu nti na sese oye santini na wa santimemu a ebre ye di animu a ye mo odwa ni padodo ennimu wo no na se sabre yi wo kochia so wo safa mu de da wo ho adi sabre na wakwanya se asantimemu adwadifo no ho obia no brichi abo asamasi e wa asantimemu tifre anapakopema nwumre sadia me tabia champon chichirichi se mibusu ani bi kwa akura ma me fozu ya no mo he mote ya mo ba ba ma me shedin
saa ne ye no Asante Memu nti ye ne ye wa ha nyina ne ya de hye wo kotokofie tese ye kokoma ache ade sorry ni ebedidi a no makọ chia obia wa Asante Memu bia saa bre ne okonya a esa wokọ enye se emfa me ho bia dabi ensa se bi udi uja wa ha we bibia wokọ chia ade hye ne wie ne di na otweda no a na otweda nye na otweda nyina na be hu ade hye no okwe kotoko hene na atrase na odi na otweda na odi eda odi be ye na berewa edotiye tuayi sabre okona won kombudie bi di wo ba bi we na omo ho a afi na koto obi a obi a sabre na ekwan na bako na bi akokofo ma hene ne yinum nyina ho no obi a ho no a okoto omo ente ye nchia de obati ni akọ ahunu se na nani na ebi crowd on Saturday se ba ye nchira ma na sabre ye bodwa no onu ho ase wunya kwan akwachia de hia na sa akwachia nananom enti na se kane no a nka ebusua bia ne brono ne fie bia mu no omunya be kwakwachia enye kan no enne ni ne nyina mu no e wo se ekosa awo Asante Memu ane Ghana ha ye ka ho nyina no okwa yi wasumude ka wa sha wa ya ring a eya nyina wa den regide ye sika kokko bia no yo so yi ni nyina efri waso jo neko oduru ho no a ensi kwan abrafo nhaw ehu ni ho usi fam na wura na ahema afi a abusuafo wo nyina betimi akwache obi owi a mabo mu ase na abase no ko baabi sa won kumadie bi na apese obusa bibi obetimi atrase ama nanan bi obebe wo mu se bi won betimi aka akire wa omo no aka ho asem jo internase ye kwade a ye tuntum ne ye de kro tuntum na wo konso so wayi oba wayi asomka agudie bi egu nse bia wayi de afiri ho na wachire se wabre watia na ade ba konso so no papa ya na dodo na ama no mukodwoma ya na ye omo so mompa ye na ya no mubo ne fie ko no eya no munim sasabi eya apaya nana no muyi e no mde prepra kwa mu sie nhira e de ma wo mukodwa so ye moto ayeto enu se wodidwa wa Asante Memu so wa Asante na so ni Asante ni ne se de waba se bi wo hene e de waka ne de ho prekope ne de na e wo ze wo samo nso mokona mokochea esanse do wasrema munya bie no wone na se bi ne ho akan mami fozia papa ensem ni nyina no kire se asa me ya kan dodo won aye oye ho akwa ha obi dan ufie ura ho aka efie ho betimi akọ adwuma da bi onkwache abusuan ansa na abekọ bebe wako nti won ya hoho se ofri Wagadugu ufri jama ufri hinifa na wabetena Ghana Memu na wabetena Asante Memu ha de abrewa kro no ya ne dia a ne ba ane hweso no okwekura nti se woni ufie urate yemfa se ufie ura ne Sante hene o maame na efrato nti ufie ura maame awu a okwa adwuma ma na yi ya bi okwa adwuma enye yi nti se koma shedden nti ye nyina ansa na betimi akwa na okwa ya mo hu se dase ne ebedi na otweda be ese obi okura no ohene esi twene so eye acham esi twene so no onte kisi wakoho ana wate nye nipa nyina ne tie social media dise otu anamo na ko no a ye mo untua kapre ye nya ohwe bibia nu ani dia wo de be ma ne se wo kawa ne oni ma hye won sa ring no yi no wo de wo bedu ho a no ayi upia bontena wo chia wie ne ma kwan kwa fa wa de hye na fa ko wo hawo ni ho o kwachi anso no wasa akora wa no nso aka ho se ye dia tu dwa wie wa no kora wo na akwa ama na se wo dase sabe de yesi so ohene ama tumpo akasa nti uko na akoka boni bia ni titire na radio ni ho nyene bebe ye ka dodo no e ba no se de ahema no na nanom na abrempofo no betie wie no ba no ba ma achinwie a no mo so de akom kurom abo dawro sei na asi e ba kuma sense anso na de e social media dodo no ate
nti wo a wonte ye no ko na akote a de wonte a oni radio oni bibi na so abonamane no se sei nete e bi no bi amonane no aba ne ho sabe ne ho Internet akose de edi enimi de kuntunkune ene de be de akose de na ko fiska bia nso enka ho nko enu nti se ade no se bi why wadwen so beba eye ahemfia no akai so afade no ebe ye tuntum na nanom nso so megedi ye se o mo so enhehye ye wo ho no nso so no won so enim dada so ebe ye na papa we de se bi obi nnim chiame itiri mu ne ntino efiti sa abre ekoya no na wotwede de ne nyamma ye nyenni na wotweda no obi a metima hyanata ade opa na so wontwen se bedi na wotweda na nsa na obi a ekọ na dwuma so a odi tuntum beka no ho me papa ewu ntam me maame ho nti se ebra wo maame na so busuani ewu no ebre be na opa tuntum no go wo hye fufu na se yemfa nto emu amfa nko atuam kopem se yebesie kopem se be kwa ye de ohima be kwa akura okay na obia nya no ho wo ya ye de wo de so wasante sam ene Ghana man ese nya asante man ko ho Ghana nyina dodo no o ma ofuri mu nyina no de di nkan de wo gi wiase obagi din kakra enyum tuomu ofura asante man mu Ghana man nyina ni wiase nyina agini tumu anche ana atweyentem e ba ya Ghana alupri kwatefeye abeka ho bi ani nansa nanan ana miura opemso abrawa ekwa ndi sabre Ghana man nyina ni abutu tuntum nti sa wo ye dwadeni o office wo ye bibi na ye hwe a di obetimi e frafita di atra no ho asante mem ga no obetimi bibia tepa ana oni agona na se kwanso ana mbefra adimi adi tumi yenne ya kan nyina na nanam nyina bia no fa de ye bibire enye tuntum na aneni biri na nye fita se ye tuntum na kokokra no a wodi fra yemfa yam na ahema ane asanteman ane Ghana ma wo mo afiri mu nyina no ka yemfa nsi ho kopem bra ebedi adaduanan sabre so ne ehu da sibre okay yo na papa ne kwakwa ya de yenkomo ne be na wihe na sembe na wo de ma asanteman na sembe nso na de ma wo ma wo hwe ede nyankopon asese wo de ne akyeye o aka nyina no ene ebinum ahunu ena ye fe na okua dai bade ye tinkwam ye hunu bi o akoba ye Ghana penimfo a do ma na ahwe mo nsa ne de wototo ye pa ama ye nsa aka bi no ye hunu sa ijane nyina hye onyankopon a wade soro ane asase ba ye no de nipa bedu ye mo no ani mu nyama nya na ye ja hye ne nsa yemfa ma no de nipa dodo bia be ka fa ho bia no de ye ma ye ne nyame so ona nim de ope ana oye nye tosu bie mo mesre se ya de se me wo fe de bia mba me bondini Bible kan asembi se Janhofuo bi ho nwan makomako aduasa odom kwa didie ni baako ama okopa ne kira kwan okopa ni pa kira kwan as o ma wo amumu no uhunu kwan ya wo yira na uhunu fie kwan ya esa wo ba o so be fie din ka me ofa adua na o a otoso miensa na da ban na wona me na okasai
ayere ya na hweme se de futuo bi ne neme bi wo ya kan otie amoman ne mu adwo ka munyanka bomu na dia bai ebedru baabi ne yesi ye Ghana man nyinaa yie eye nipa dodo eku nipa enwotwe na waba na hu ebia wura betubofo aba wo de nkraba se hampo na wabre wada famu no heda na bibie ne honom a ese nkabomu na ma wiase nyinaa hu sampa asomdwie awa Ghana na sa aboa no ubonu duam na sabe mpre na mo ni mo afode no a ne ya ansane no a oja no na gu ba bia wote no a ma dawroma de metimi aka akosi anu na nanom de munim de mekan abebuo bia wa asechire timuni timesro mo ya nam tutu niema na asanteman Ghana man se ye ka Ghana dia uyi asanteman ifirimu a enyiye ne yesua ne de yebeti ye ne ye hu no nanom onkabo mu amade kira asanteman ma asanteman bi kina ono se nya asanteman yanka Ghana kema okay na momu a ye na esremu a ya bre wada fom mama boye ne enu nyina nsumum sa ne mfa Ghana na nsi baby ye sure yakopon hira obi bia amen na mo obi bia ansa no dwuma ekro no bia nyeye amen na obi di na ma obi di a obi ani mire obi nkofo obi di enyina ye obi a seso di anyame de man no ne nsa ka eboa amoma Ghana tumpon de masin yakopon hira obi bia awhe yenso so yeda wase sada ne da obeboanye ma yesua ne yemapi ene ahanom ne yedi adesua ne ezi enti no ne ma wose wo yenie so wo ya asante na so wo asantemamu na se bi so nse bi nyado yero asante hene ya chede po twede mponya popon de na che Ghana awa na masanteman so aba hunso wafade no efisa abrekwe matuntum mra wafade mu wasom ka na egugu yensa ye mpempena de ni nyina no eya no watwe afiro akwanya so wo ho de mawo sesa bi be kona ahema fie na wakwakwakwakochia mejidi yesi fiju ada ni nyina ekwe edwumfo no sanse edwani ne wasantemamu nyina no ni wura ene nana kwenedu yi adomoto so miensa eya asante hema ene nti amane ekwanso no edwumfo ma akọ ena afenso fiju ada ekoni efiju ada be nyina nso asante ahema nso so nyina no o nyina nso bedikan akọ no makwa abusua che na afenso so matena se na won asom tweda mpo nyankopon ya adomo a ekena ye besa atena se na sabidi wo hobia no nso so ye de ababa besom ye hodom se ye som nananom ye ho se sabi ye som asante ne ye som Ghana ntina ade ye fa mamre ne amane hobia nso ye mfa enkamyo medin ede maame Fozia tweda mpo nyankopon ya adomo ye behia ohene medasenso